Ataa yamra oso. Wona wafa enwum to a full time. Wo enwum a wankasa watro a recorded. Oh, mini nwane ya ye bia. Ya ye enwum ni bi yenso ya ye baako. Okay. Ye pese ye te mo ankasa mo nwum a mo mienu mo aye. Mo odin ya eda mo so a ye bo a obi abehu se oh mo mienu mu ni. Anase ata Abena Ataa na Kwabena Ataa no adin na eda mo so. Mo mienu mu wo is it like mo odin a brand name a eda mo so. Yeah, shadan creative brand name. Okay. So yentie mo nwum ne kakra. Wow, see, where you ankasa mo nwum a mo troye. Inspiration for him. Enwum no that time a ba me team no na me mentorship. Na anopa bi meto ha me go so dwendwen na me kese ho ana e ba me team. Na mom no na me nim se metumi abo. Me nim se be record ya ma na ye. Enti me bra ne birthday ba ko e no frɛ se ye mra. Ye ba ya no or the eco studios ne say e record e no. Okay, nti anwum ya di sen. I'm say 2 years ni. Okay, nti anwum I wa out. Nyom no e we phone so say nyame adom yatumi abon kama but eni ahoden a ye di push nti na me say ya na etie na akra